Nanam akwaba edeba attention TV so. Attention. We inspire you more. Ya the trending stories no. Ebe so mu da ne da. Na enne nsema me de ebro. Efa a police ni na okun abrante abrante your friend Stanley Haji ewo Kuntunsi satellite Cons estate no. Eno ho nsem ena me de ebro. A police ni Smith Jechi ekọ reporting ho ewo Amasaman police station. Ena me de mo ekase amode asem no akopie mu ewo court. Kaneshi court. Mama yantie ne ekọ so ene ewo court ho. Just say and never will be more Madabraka district court and can my friend Kaneshi district court na and yasam kitua arewopa and I share edition for a branch 25-year-old gentleman. He free munina and sene and I deposed in Arabic Jimo court general constable Smith Jechi. Now call do back and a dear born assets now we a provisional charge of murder a woody say we a branch kumebi and no any day kind of branch in the bidua now the court in cats and the records allocation team engineer and then a bra a chief inspector a channel a church in Simu a check court na you really facts and no which him say a year de train ya and a branch here when you're the baby a queen a friend nyon kuli a ababa will be a Esther Usia Yan Fanny see Abilukuma and ran once estate a recent and into a branch here what one and one city or no and order boat and now say no or die and I just in your poor Juma what to the car now what the airport. It is an order boat in the Baba way na Baba way etiquette could do once estate I say amani and I could do you know. It's in Komobona. Did they be a man and Tokobi a man would be a drink grant will be a tubo and it's supposed to be never be one a ban so and it's all cheap to up anything they see you behind. Now, it's so also one once in it to say, Casa, this makes the chair. I want to watch one and one said, no fast about who are so my many name of Baba could be this year. Baba, and my memory had a frozen. Yes, again, I would say, and not so everything is soon the day echo so high. Papa, what you say? We are all deep for it. One good year, one year, I'm no police, which to another police are a yarrow, Papa. So, we shall see one young one. And you said, transport fair. Transport fair, Ghana, now say it is Ghana found as a Uber. Now it's your brother, and so it's been a brother. No police near only running the who's actually in running show. So it is a would somewhere. Anyone, Papa. Neraho now over sports higher and Yasam Ketua. And Yasam Kitua cry, a super ye kind fact no court to them. They say, a mammy phobia, papa phobia, but almost in it now, but to soup. Now, Omaka said, it's all share of the bar of this year, one to another one, very posting here with you, Marapa, now Ubian to one, Ubian one is so true, Ubian Ninatem, now Laura Fair, a year Uba no cano, or say, Abroso. Yan face can be in count. Sissy can I him put an hour at the account will be intimate and now so my one no as a buffoon and the back or treat to a tuba branch tier. A branch in the tribu owning in a peer the tabon, what one and one said, and then you didn't be paid our court. Court, I take antique in the plea, said that they are a sense we committed proceedings into court and say, while remanding Yan Fanny goes to post for people say September Bosum Neda also and Kono, Yan sign for a branch and MP or court. It's me no, like I said, a year. A general constable, a year Judge Smith, court are remanded to 9 September. Samo I am aware dear Sima na police ni no wusha yede no ebedru court no wusha mu ati say enuhu abapa say na nete bia na tie no kre na police ni ya ye kana sem no
onye sini bi a yɛbɛka sɛ wɔhyehyɛ mfikyɛ oyi posi ni a na ɔba court ha court ya yɛde na ba aha ɛne na me ameti aka kyerɛ sɛ wɔno ankasa waba ha pɛ ɔba ha ɛnyɛ sɛ ɔba bɛ yɛ bibia sɛ ɔba bɛdi agora no ɔno de nkurɔfoɔ de handcuff gu nkurɔfoɔ nsa ɛba court nti oni mu mmara ne paa ɛno a yɛde ne baayɛ no na ohunu sɛ kakra brushing kakra bi wɔ but ɛno a ohunu sɛ nsɛmtwerɛfoɔ aba edi akyire ne n'abusuafoɔ ne maame bi so wɔ ha ɛno ho sɛ ɔba no wahyɛ pullover de akata ne ho ahyɛ nose mask ntoma akata n'anim nyinaa te sɛ ɔmpɛ sɛ obi abɛhu ɛna ɔno ara na polisifoɔ na ɛde ne ba no nso ɛbɔ ne ho ban pɛ sɛ obi mbo ebɛhunu na yɛtwa no ɔno ankasa deɛ ɛnɛ na mɛtumi aka sɛ meje me hu no hu kakra ɛwɔ no sanse anɔpɛ ɔba yɛ ɔte court dɛm onya wasi ne ti aso ntili mpagya ne ti wasi ne ti ase saa throughout a wasi sɛ yɛ frɛ no court dɛm de obeyi saa ɛkyɛ no a wahyɛ no obeyi nose mask na ma judge no ɛhu w'anim nti oyi n'anim na hu sɛ sɛdeɛ ne nsa gu ne ho ne nsa egu n'akyi no deɛ ebesi no na mɛka sɛ ɛnyɛ asi aberanteɛ no wokɔnya ne na ɛnyɛ yie wokɔma no aduane deɛ ɛnyɛ yie abusua ahwɛ ade ɛnɛ deɛ wohunu sɛ apem no apem ne paa hun sɛ sɛbi wɔde nsɛmfo paa ɛna wɔde awudeɛ papa ne sɛ maadeɛ baako pɛ me dehyeɛ baako pɛ me babɛɛma baako pɛ ɛna wagye no afiri me nsɛm a na ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ kɔɔte dɛm ha abusuafoɔ ɛne asɛm ne ni nyinaa no kyɛ sɛ police ni deɛ yɛma no remand yɛnya nkɔmmɔ foforɔ afiri apolisifoɔ no hɔ anaasɛ akɔɔtofoɔ no hɔ a attention tv yɛbɛsan de abɛsom Fatima Makram.